Omo ma was ayaresabia ntem. Omo ba ayaresabia na yade no anyini na yade na start etre ekwonam akwa no. Ebasa emanipa dodo na enyini nche emra yehu so omo yade nim. Enti amanipa bebre no ejidi se no fom kokram de wunya de ekire bia de ekira ne se wuwa na yede ubewu. Enso so entesa enti de entire ema Ghana for dodo na anya no fom kokrama enche no mawu ni se yehunu yade na emra yade na anante atre akwonam akwa nim. Dr. Apia Kubi esane etremu ese ukọ Obrafour manso anase amanone a se obi enya kokrama eto enufuom bia otimi ehwe nipa no ema no ayaresa ma nipa no etena sete esen abibimam harom nti de behia sese ni se yenyina ebeboa na yaye yade no hwehwemu ni aboa ama yetumi etu ase. Ghana for nyina yesrem se bibi beto wo nufuo mu empempi nufuo mu kokram enye ya enti se wo twen aduru baabi a ebeye ya ansa na oba hospital a obeba na ekwa achi enti yesre oba bia se atara bosome bia no ewo se wo de wonsa esoso onufuo mu se bio ehwe se ababi abetomu ana yesa tu ma dodo na afo se achare bia afi de ewo se wutu na kwa yaresabe ema doctor so ede ne nsa efiri onofo ehwe mu se badwoa bi edamu ana nufo mu kukurameta ye ma sabio o metwabra enso so ye Ghana ha ene ya bibre mu ba bi die enhwehwemu ama ye mu se ema dodo na omunya nufo mu kukuram eye ma omuda so eye bra ema omu mfie aduanan ekọ aduanan nkono yesa hu se ema dodo na omu mfie aduasa eba no so mu dodo na start enya no fo mu kokuram na de kire ne se ye pese etu no fo mu kokuram ase a ewo se ye tufu se oba bia ofri mfie aduonu ekọ no ewo se wonya amotoso se yade bi wo a ye fra no fo mu kokuram enti wo so otu anamon se obehwe ehunu se o no fo mu kokuram ana se onibe. After yanko yenuanom a wadi dem no wani efra eso omo se esan ekwan se de sida so na after yento pempim bia speed drums no eno nam so ama ehyen bobo na ebobo mu ko mo Twi de adabraka omo sere mpanyifo so wanya bibi fa on se de be ya obetimi de abo nkwa ho eban. Adesuafo na techefo a wonu mo Cape Coast School for